Kristo so ni nipa bebre de ni jimie ose awurade de di ya ma no mmara ye den eto Kristo so no ho because nipa bebre de ni jimie so musue nyansa so tiase papa ya oko Independence Square ose ono na ye prophecy ena esamchoni ni se edipa na kokuo yenim si kokuo ti nwurem papa ontimi nya won enya de obeti na hwe eniema bi wo honom a don't try yourself ade hwe onipo ti se kusua ehwe ho a ntimi hihye mane nye kusua bi mu da baba sa Bible mu nyankopon honhom bae ma enkasa ya ho akokwa no no ojo nyame honhom aba no so application wi bi no akonom nyame honhom be na aba no so o sa asofo no jo honhom be na aba honhom papa bi nyame honhom eni be aba no so hwe yen mu bu aye wani o enti obi yazan ye nim so yazan ba bia wo de ade